Okay FM 101.7. Wɔnimanyamfoɔ Sɛ Mensah Bonsu Aborampa, Majority Leader in Parliament, MP for Suame, Minister for Parliamentary Affairs, Otumfoɔ so mpahene no, na yɛne ne nte nkɔmmɔ wei mfa mfiri hɔ ne yɛhwɛ. Agya sɛe me moakye. Na bɔkɔɔ deɛ. Ah, wie, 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 wie. Mahunu ayi bi wɔ ha, page 6 of Daily Guide. Wɔsi declare Adwoa Safo's seat vacant. Majority Leader wɔsi bɛyɛ a yɛn declare Adwoa Safo ne seat no, ɛyɛ maa Adwoa, vacant. Dɔm kɔ abenya na wɔn de ahyɛ sɛ wo na wɔka saa asɛm yi na wɔka yɛ a na gyina anammɔn bɛɛ so. Ekwan mi da se wosɛ me sɛ Adwoa Safo ne seat no, yɛn mmɔ no adampan. Ɛnyɛ me na meka. Ɛnyɛ me na meka o. Ɛyɛ Privileges Committee ɛna ɛkɔtena aseɛ so. Ɔmo kɔtena aseɛ no, ɛna ɔmo ɛkɔsii gyinaeɛ ansa na Privileges Committee no ɛkɔ atena aseɛ no. Na ɔbɛka yɛ a, yɛn Speaker ɛna bosome 4 ebe ɛtɔ so 5, April, yɛkɔ atena aseɛ wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ no, ɛna ɔno ka sɛ obi n'adwene atwe akɔgyina so sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no bi, ɔmo mma mmarahyɛbadwa ɛɛ mmarahyɛbadwafie hɔ. Na ɛfiri 2021 no ɛreba no, ɔno bɛyɛ Speaker yi, wahu sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no bi saa nneɛma no a constitution no kyerɛ sɛ ɛne sɛ mmarahyɛbadwani biara yɛkɔ atenaseɛ baako a na yɛfrɛ no meeting no, ɛni sɛ wo ɛma bɛdu ne num 15 days a woanye tumi amfiri ɔno Speaker no hɔ, wansrɛ kwan amfiri ne hɔ ama ɔno ama wo tumi sɛ wotumi tena fie. Nti ɔse ɔhwɛ nkrataa mu no, wɔhunu sɛ nnipa no bebree sɛ mmara no ka mmara no ɛbɛtwe ɛbɛkye wɔn mo ɛfi 2021 no ba. Na nam sɛ n'adwen ama so nti no, obi yɛ saa a, nyɛ hɔ asɛm na sɛ sɛ wɔka ne 2021 asɛm na wɔka, na mmom 2022 ɛna afei ɔde bɛyɛ adwuma. 2022 asetena a yɛkɔayɛ no di kan a yɛfrɛ no first meeting no, yɛbɛwie no na Speaker tena saa asɛm no, ɛna wɔse saa nnipa mmiɛnsa a mmara no di wɔn mo sɛ wɔn anye tumi amfiri ne hɔ anaa wɔn asrɛ kwan amfiri ne hɔ, na mmom no wɔn a ɛde mmara ahyɛ wɔn nsam na wɔn ama mmarahyɛ badwa fie hɔ ɛda mmaako mmaako 15 no, saa nkurɔfoɔ no wɔn yɛ mmiɛnsa. Ɛyɛ Ken Ohene Agyapong a ɔyɛ Assin Ken kora ɔhe, Assin North. Assin Central na. Assin North. Assin North, Assin North, sorry. Mmarahyɛ badwani, ɛna Henry Quartey a ɔyɛ Ayawaso West Wuogon mmarahyɛ badwani a ɔno asan yɛ Greater Accra Regional Minister. Ɔno nso wanye wansrɛ kwan mfi ne hɔ. Ɔno nso mmerɛ a wɔdii no ɛboro dadu ne num. Ɛna Adwoa Safo na sɛnea constitution no kyerɛ no, wɔn adi dadu 15 no ama no aboro so. Wɔn anye ɛɛ ɛɛ wɔn ansrɛ kwan mfi ne hɔ de saa nneɛma no mmienu no akye wɔn. Yɛtɔ so mmiɛnsa no sɛ ɛnneɛ ɛwɔ sɛ wɔkɔ Privileges Committee na wɔkɔ sane wɔn ho wɔ. Nti wɔde wɔn ama Privileges Committee sɛ wɔn ntie wɔn asɛm ka, na sɛ ankɔ yie deɛ a, sɛnea mmara no ɛ ɛ esi no, wɔn de mmara no ayɛ adwuma. Privileges Committee no kɔ asetena. Wɔn kɔ asetena no, wɔn tie Henry Quartey ɛdeɛ, ɛna wɔn tie Ohene Agyapong. Ɔno wɔn mmienu baako. Ɛna wɔtiee wɔn asɛm no. Harry Quartey yii n'ano sɛ, ɛyɛ yareɛ na ama no aba. Yareɛ no a ama no aba no nso, ɔrekɔ ayarehwɛ no, ɔka kyerɛɛ Peter ma ayarehwɛ no koraa ho sikatua no, Peter koraa mpo ama kwan sɛ Parliament mpɛ sika mfa nsɔ no so ntua saa ka no. Nti Speaker nim ho bi. Na ɛno akyi no, na ɔno n'adwene nyɛ no sɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔsan kɔtwerɛ krataa san de srɛ Speaker kwan. Because ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔkɔ ayarehwɛ. Nkurɔfoɔ no tiatia asɛm no mu na kyerɛ sɛ wɔn nso wɔn no tie gyinaeɛ sɛ o ɛnneɛ na Henry Quartey asɛm a waka no ɛtɔ asom. Nti ɔno deɛ ne ho ne ho soo. Ɛna motiee Ken Ohene Agyapong nso ɛna ɔse ɔno nso so ayɛ ayarehwɛ saa na ɔno nso kɔeɛ. Na ɔkɔyɛɛ surgery, ɔkɔyɛɛ operation ma yɛmaa no sɛ ohia bɛyɛ bosome 6 de adwedwe ne ho ara kɔpem sɛ ne ho bɛsisi ne ho soɔ ansa na waba mmarahyɛbadwafie. Nti ɛno mu no a wɔmaa no nnuro no, ɔfirii ayaresabea maa no nnuro no, ɔtenaa fie wɔ Amerika hɔ kakra ara ansa na ɔreba Ghana. Nti ɔbaa Ghana no, mmerɛ no bi wɔ hɔ koraa mpo a, na ɔse du anɔpa anɔpa a na ɔgye di sɛ ne ho yɛ kakra. Na awia no yɛ sɛ ɛba a, na ne tiri mu hyehye no. Nti na ɔsɛ ɔkɔ fie, ɔtena fie. Ɛno na ɔkyerɛ sɛ emu mpo no, saa mmere no mu mpo no koraa, ɔbaa mmarahyɛbadwafie hɔ, ɔkaa nna a ɔde baeɛ. Na saa da no nso a ɔde baeɛ no, kyerɛ sɛ mmarahyɛbadwafie no, yɛantena, yɛankɔ asetena ntɛm. Yɛn yɛsɛ yɛtena ase nnɔndu. Na saa mmerɛ no a ɔkeka no, ebi wɔ hɔ a yɛbɛtena so bɛyɛ 12. Nti ɔba no sɛ gya ha no a, na ɔkɔ fie. Nti saa na ɛbaeɛ. Na saa mmerɛ no na ɔwɔ ayarehwɛ mu koraa mpo. Na ne nyinaa mpo na ɔfa mu ba mmarahyɛbadwafie. Na mmarahyɛbadwafoɔ no na yɛantena ase ntɛm. Nti wɔhwehwɛeɛ na kyerɛ sɛ ɔno nso so n'asɛm no ɛkɔ aso mu. Ɛna wɔse ɛɛ ɛneɛ ɛɛ wɔde ne ho akyɛ no. Nti na kyerɛ sɛ ɔno nso so ne ho asan. Na Adwoa deɛ ɔkaa sɛ ɛɛ ɔne wɔn bɛhyia. Berɛ na ɔkaa sɛ ɔne wɔn bɛhyia no, wamma. Wɔnya no nteɛ sɛ ɔmmɛduru, ɔnni Ghana koraa. Afei wɔfrɛ no a wɔnnya no. Wɔfrɛ no a wɔnnya no. Nti wɔde ho asɛm no kɔdan kowaa nkrataa ne dawubɔ, wɔn ara mo dawubɔfoɔ yi, radiofoɔ ne televisionfoɔ ne newspapers sɛ ɔmmra. Wɔhyɛɛ no da bi sɛ saa da no ɔmmra. Saa da no soeɛ no, ɛrebɛso no, ɛna ɔno ara maa ne ne bɔfoɔ bɛka kyerɛɛ wɔn sɛ o, wɔne wɔn bɛkasa by Zoom. Wɔn set up biribiara a Adwoa amma. Wɔanyi ne ho adi ankyerɛ wɔn. Ɛfiri hɔ no, ebia wɔbɛka sɛ obi a adeɛ baako mmienu nti na ɛsii me kwan a mantumi amma. Wɔnkasa wɔn ho. Nti wɔsii no gyinaeɛ sɛ ɛyɛ nea wɔn ho nsɛm na ɔno ara koraa san ayi de akyerɛ baasomfoɔ no, ɛyɛ Privileges Committee no. Nti Privileges Committee no na asi no gyinaeɛ. Wɔn na akɔnkludu sɛ ɛnneɛ na privilege no a wɔasan de ama no no sɛ ɔnsan mmɛyi ne ho ano no koraa wasan abuse saa privilege no. Nti because of that no, wɔasi gyinaeɛ sɛ Adwoa nni asɛm papa biara ka kyerɛ wɔn. Nti ne seat no yɛ vacant. Should be, should become vacant. Privilege Committee ne report a wɔde baeɛ no no. Nti Kwame, ɛnyɛ me na meka. Na deɛ Ɛdeɛ. ɛkɔbaeɛ ne sɛ, ɛda no a na yɛresɔreɛ no, ɛna the chairman of the Privilege Committee a ɛyɛ First Deputy Speaker, ne saa da no ara no na ɔtua ne nan akyi na Speaker ama no kɔdi dwuma bi wɔ mmarahyɛbadwafoɔ no din mu ne ɔno ara Speaker din mu, nti na ɔnni hɔ. Na krataa a yɛde di dwuma no a yɛfrɛ no order paper no, ɛna na wɔde biribi akɔhyɛ soɔ sɛ yɛrebɛyɛ motion. Na motion no a yɛreyɛ no sɛ ɛyɛ Privileges Committee report no, motion no sɛ yɛnyi Privileges Committee no, yɛn mmarahyɛbadwafoɔ no nyinaa no, yɛnyi Privileges Committee no report no ntom. So ho. Na no na me mesɔreeɛ kaa sɛ mehuu saa motion no, na me me a meyɛ leader of the house no, obiara amfa saa motion no ankyerɛ me. Deɛ ɛno ara ne sɛ mebaeɛ a mɛbɛhunu wɔ dan mu hɔ. Menni nipa korɔ a ɔde saa motion no kɔhyɛɛ soɔ. Table officers no na ɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no. Nanso wɔn an wɔn ne me anni ho nkɔmmɔ. Deɛ mehu ne sɛ ade no asisi hɔ. Na mekaa sɛ mempɛ sɛ mɛ blame obiara sɛ wei na ayɛ sei, wei na ayɛ sei. Na ɛmu nokorɛ ne sɛ, by way of procedure no, na saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Because sɛ wohwɛ constitution no a, Kwame, sɛ wohwɛ Article 97 1C no a, wɔse sɛ wo mmarahyɛbadwani no, sɛ woamma fie dadu ne nu mu a, a woanye woansrɛ kwan amfi Speaker hɔ a, dadu da no mu no so, wo a woamma woanye tumi amfi Speaker hɔ no woamma a, ɛnneɛ ne yɛde wo kɔ Privileges Committee. Sɛ wokɔ na wokɔyi w'ano ne sɛ wɔte wo aseɛ deɛ a, na kyerɛ sɛ ɛɛ wo nso wo. Na sɛ wɔn Privilege Committee no wokɔ na wɔannya asɛm pɛpɛ bi anka ankyerɛ wɔn deɛ a, na wɔkasa asɛm a wɔde bɛkaeɛ no sɛ de ntra so mu a, Kwame, ɛno ano no, at that time no, the seat becomes vacant. Nti ɛnyɛ afei na mobɛ subject to any discussion or whatever or discourse or whatever. No, sɛ woka sɛ, Kwame, sɛ woka sɛ woayɛ motion sɛ eh, mmarahyɛbadwafoɔ no nye report no ntom sɛ seat no should be vacant a, what do you mean? Na kyerɛ sɛ ɛnneɛ na tumi no nni Privileges Committee hɔ bio, na mmom ɛwɔ mmarahyɛbadwafoɔ no nsam sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no nyinaa na ɛnka sɛ seat no yɛ vacant anaasɛ ɛnyɛ vacant. Ɛno ne constitution no bɔ bra. Nti meka kyerɛɛ Speaker sɛ saa adeɛ no a yɛayɛ no, me me raisee preliminary objection to motion no a wɔde aba no sɛ ɛnyɛ House no na ɛdetermine, ɛyɛ Privileges Committee na ɛyɛ determination no sɛnea Article 97 1C no ka no. Ɛnyɛ the whole House na ɛdetermine. Na ɛno na me me nua kumaa a ɔyɛ minority leader no sɔreeɛ sɛ dabi, deɛ me nso maka no, ɔne me nyɛ adwene. Na adwene a ɔne me nyɛ ne sɛ eh, Privileges Committee no ɛyɛ yɛn yakwae, yɛn ho akwaeɛ, Parliament no nyinaa ho akwaeɛ bi no, ɛntumi nkɔ take decision ma ne mban ne House no nyinaa. Ɛna ɛgya sɛ asɛm a wɔka no, sɛbi ɔno n'adwene na ɔde ka. Ɛna me meka kyerɛ no sɛ nyɛ w'adwene na ɔde ka o. Constitution deɛ, constitution no ka no yɛde yɛ adwuma. Nyɛ sɛ bia me de gye sɛ wei sei no ebi a ɛntwa yie. Nyɛ w'adwene na wode bɛka sɛ ɛntwa yie. Ɛyɛ deɛ constitution no ka na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma. Nti wo se House no na ɛbɛ take decision. Wɔ berɛ a constitution no se committee no take decision no, na sɛ wo se House no bɛ take decision a, na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ yɛ amend the constitution no on the floor of the House, which is not what the constitution says. Constitution no say saa decision no should be taken by the committee, Privileges Committee. Nti wɔn take decision no sɛ wɔannya asɛm pɛpɛ bi anka ankyerɛ wɔn deɛ a, Kwame, na kyerɛ sɛ asɛm no atwa tiatiatia. Ɛno nti na nnora no, ɛm sɛ mo nkurɔfoɔ yi bi, TV3 foɔ na na wɔn ebisa me ho asɛm na na makyerɛ mu sɛnea me ne wo reka yi ara. Na sɛ wobɛkae a, Kwame, Speaker ɛrefer saa nkurɔfoɔ no conduct no to the Privileges Committee no, minority foɔ yi ara kaa sɛ wɔn ne Speaker nyɛ adwene. Speaker ne tumi biara sɛ ɔbɛ refer saa nkurɔfoɔ no to ayi Privileges Committee. Ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ asɛm a wɔka no ɛnni nyina ɛnni nyinasoɔ biara wɔ yɛ standing orders no mu. Ɛnni nyinasoɔ biara. Standing orders no ma Speaker kwan sɛ ɔyɛ saa referral no. Nti meka kyerɛ wɔn sɛ sɛ wɔn ade foforɔ bi sɛ wɔn kan bi contradict deɛ maka no a, wɔn contradict me. Because wɔn nni biribiara ka. Asɛ kyenkyen a wɔn feel sɛ ɛyɛ ɛyɛ sentiment. Ɛnyɛ sentiment. Ɛyɛ constitution deɛ mmara no ka na yɛde yɛ adwuma. Nti ɛno no ɛkɔ dae. Nti wɔn sɛ afei report no baeɛ no, afei wɔn ankɔka sɛ Speaker ni tumi bio. Afei de wɔn firi hɔ sɛ ae, ɛnyɛ committee no na wɔsɛ decide. But committee, but me cite instances mmiɛnsa a ɛwɔ constitution no kyerɛ wɔn sɛ asɛm a wɔka no ɛni nyinasoɔ biara. Article 97 no 1C no sɛ Privileges Committee no na ɛyɛ determination no. Ɔyɛ determination no wie a, na sɛ ɛyɛ vacant a, ɛno clerk to Parliament no ɛna ɛde ho asɛm ɛkɔbɔ Electoral Commission na wɔn gyina so de yɛ by election. Na wɔn sɛ wɔn ntem aseɛ no na mekaa sɛ constitution no, Kwame, nyɛ hɔ nko na ɛka saa asɛm no o. Wokɔhwɛ Article 106 clause 13 a, ɛno nso ka asɛm foforɔ wɔ hɔ. Ɛno no yɛ sɛ ebi a minister bi de biribi aba wɔ mmarahyɛbadwa fie hɔ, sɛ yɛ agreement o, sɛ yɛ bill o, sɛ yɛ deɛn o, na asɛm no yɛ se yɛn declare yɛn kasa asɛm no yɛ mputupurusɛm, nti ebi a ɔsɛ gyina so yɛ ne ntɛntɛm. Saa asɛm no nyɛ Parliament nyinaa ɛna ɛka, ɛyɛ committee no a yɛde saa bill no bɛma wɔn no. Article 106 clause 13 no, ɔse when the committee, the relevant committee, makes a determination sɛ Adeɛ no yɛ urgent a, ɛneɛ na provisions a ɛwɔ Article 106 no mu nyinaa no, ɛne sɛ ɛdi soɔ once committee no bɛka sɛ urgent no. Nti one committee ɛna ɛyɛ declaration no sɛ this bill is an urgent bill, nti yɛn consider no as such. Sɛ ɔmo de saa determination no brɛ yɛn a, Parliament no ɛnsan vote on it sɛ committee no akɔyɛ determination a abinding the whole house. Nti ɛne the whole house no ɛnyi ntom sɛ ade no yɛ urgent anaasɛ ɛnyɛ urgent. It is one committee that makes that determination. Ɔmo yɛ determination no a, sɛnea Article 106 clause 3 clause 13 no ka no a, it binds the whole house. Kwame, ebio na ɔkɔhwɛ Article 177 a establish ne yɛfrɛ no contingency fund no a, ɔse contingency fund no ne ho mfasoɔ baako no sɛ ebi a yɛyɛ budget awie wɔ ho na asɛm bi yɛadwene yɛ nsi so anaasɛ Finance Minister n'adwene yɛ nsi so, nti yɛanyɛ allocation for saa asɛm no so, na yɛbɛhwɛ ara ne sɛ yɛsate sɛ yɛyɛ budget no wie na yɛsate sɛ yɛ implement budget no ara no, na asɛm bi asɔre a ɛho asɛm no ɛni budget no mu, ɛhia sika de asɔ saa adeɛ no ano. Ebi abɛhwɛ na gyahyehyie bi asɔre ɔman no mu a obiara adwene ankosi so na aba, ɛhia sika de asɔɔbo saa problem no. Saa asɛm no si na sɛ mpo the Parliament yɛni atena aseɛ, yɛwɔ recess, sɛde sɛ yɛwɔ recess no, saa asɛm no si saa, Finance Minister no ɔfrɛ Finance Committee na wɔde n'asɛm akɔtɔ wɔn anim sɛ yɛanom asɛm na ɛsi ni, yɛhia sika bi a bɛyɛ 50 million cedis ɛde asɔ saa adeɛ ano immediately, provision bi ani budget no mu, nti mesrɛ mo, mommoa me na menkɔyi sika mfiri mempɛ sika na yɛmfa nkɔyɛ saa adeɛ no. Sɛ committee no, Finance Committee no gye to gye saa asɛm a wɔbɛka no to mu a, Finance Committee no ɛma ne tumi sɛ okay, ne kɔ contingency fund no mu ne kɔyi 50 million ne fa kɔyɛ saa adwuma no, na sɛ wowie a, akyire no wabɛbu ho nkonta kyerɛ yɛn ɛde aba yɛfrɛ no supplementary estimate anaasɛ supplementary budget, wode abrɛ yɛn ama afei Parliament no nyinaa agye atom. Ame saa na Article 177 no yɛ. Ɛno nso baasomfoɔ baako, committee baako ɛna ɛyɛ saa determination no ma yɛn. Saa wɔka sɛ saa deɛ no sɛ moyɛ a, ɛwɔ sɛ ɛba Parliament a, what it means is that nea maka deɛ maka yi, 177 no, yɛmfa no sɛ Finance Committee no ama Finance Minister ɛkwan na wɔde sika no akɔyɛ adwuma. Parliament baase tena a wɔsi afei nea nkɔ te sɛ ɛyi deɛ Finance Committee no tumi na wɔde maa Finance Minister no, yɛnkɔto ho aba sɛ ɛyi wɔn yɛ ni yie anaasɛ wɔn anyɛ ni yie. The finance the whole house no kɔka sɛ Finance Committee no asɛm na tumi na wɔde maa Finance Minister no, yɛnyi ntomu a, ɛkyɛ sɛ Finance Committee no akɔ so financial laws anaa? Is that your understanding of the constitution? Nti meka kyerɛ me nua no sɛ asɛm a wɔka no is not supported by the constitution, nti onyae. Ɛna nti Speaker kaa sɛ no, asɛm no a maka no ɛne baabi a mɛkɔfa asɛm no aba no, ɔhu sɛ asɛm no mu du paa. Nti that is in support of preliminary objection a me raise yɛ no sɛ asɛm no sɛ ba Parliament, ɛwɔ sɛ committee no deɛ determination a ɔmayɛ no, ɛno ano no sɛ wɔayɛ determination no awie a, the Speaker no wɔ ɛho biribi ka by way of information. The Speaker no bi ebɛtumi a inform house sɛ o determination a ɔmayɛ ni, nti on account of that no, clerk ntwerɛ krataa ma kɔma Electoral Commission. That is the constitution. Nti nyɛ sɛ wo sɛ o na ɛyɛ saa deɛ a na kyerɛ sɛ ekuo ketewa bi na akɔyɛ determination. Wadwene no ɛne sɛ na constitution no ka sɛ na constitution no deɛ mekyerɛ mu no, saa na constitution no ka. Ɛno nti sɛ wo so wonte aseɛ na wopɛ constitution amendment bi a, that's a different matter. Ɛne now start initiate a process for constitutional amendment, but the truth of the matter is that that determination is made by the Privileges Committee a wɔn ayɛ saa determination no nso de aba wɔn report mu so ate ase. Ɛyi, Honourable, ekɔ pie sɛn na Speaker kan sɛ he will not on hasten to rule on the matter, na emu gye sɛ mokɔ ba? Ɛyɛ sɛ meme ɛyɛ deɛ Haruna no ɛyɛ Minority Leader no kaa sɛ ɛyɛ ogyiri sɛ yɛde saa tumi no hyɛ Privileges Committee no nko ara emu na wɔn kɔyɛ saa determination na ɛsɛ yɛsɛ ɛnkyekyere efie hɔ nyinaa, ogyiri sɛ nipa 275 no, Privileges Committee no nso wɔn nso number yɛ 25 25 na akɔ take decision ama yɛn nyinaa, ogyiri sɛ ɛno deɛ ɛntwa yie, yi sɛ yɛn nyinaa yɛbɛgye tem. Ɛna mɛka kyerɛ no sɛ Wo w'adwene na wakyerɛ no o. Constitution no sɛ constitution no in article 97 no ɛma ɛde ɛyi tumi no hyɛ Privileges Committee no nsa. Te sɛ wo se yɛn nyinaa nneɛma yɛ deɛ a, na kyerɛ sɛ wo ne constitution no nyɛ ɛnyɛ adwene, na kyerɛ sɛ you are calling for a constitution amendment, na wontumi mfa saa asɛm no a wɔka no ma ɛmɛ amend constitution no. Constitution no position no wɔse yɛfa, ɛna me cite article 177 no ɛde foa so, ɛne article 106 clause 13 ɛde foa so ebiewu. Then the Speaker yɛ sɛ baabi ɔse, quoting Mr. Speaker, ɔse the majority leader has raised very weighty issues, nti no yɛma no kwan ɛna ɛbɛyɛ a ne ruling no a ɔbɛ make ɛwɔ saa adeɛ no amayɛ no, ɛnkɔ yie sɛ wabɔ ne tirim na wɔka biribiara. Yɛma no kwan sɛ ɔbɛyɛ, ɔbɛkɔ mu, ɔbɛdɔm sukɔ yie na ɔde ruling ne ba a, again to quote him no, na ayɛ reasoned ruling, na kyerɛ sɛ yɛ asɛm a wɔbɛka a sɛbesɛbe emu ba a ɛbɛ provide direction into the future. Ana Speaker no kan yɛ deɛ ma no kwan no wɔnkɔyɛ saa asɛm no. Nti baabi a yɛduru no na me deɛ sɛ I was convinced beyond reasonable doubt sɛ the constitution no ka no. Nti no a sɛnea meka yi no, TV3 foɔ no bisa me no, saa nkyerɛmu yi na mede baeɛ. Ɛnam sɛ na obi akɔtwa ne tia sɛ Okyei Mensah Bonsu sɛ yɛn declare seat no vacant. Ɛnyɛ me na meka. Privileges Committee no na ayɛ saa declaration no. Nti na me mekyerɛ mu akyerɛ TV3 deɛ nti a Privileges Committee no ɛyɛ saa declaration no, na ɔmoyɛ declaration no nso a, ɛho nsunsuansoɔ no sɛn? Ɛho nsunsuansoɔ no sɛ ɔmo ka pɛ sɛ seat no yɛ vacant deɛ a, anaasɛ asɛm a wɔbɛka no ɛnyɛ reasonable, asɛm no nyɛ reasonable. Ɛna nti ɔmo no ka sɛ ɛnyɛ reasonable, nti no article 97(1)(c) no, the imperatives of article 97(1)(c) no should kick in, na kyerɛ sɛ the seat should be shall fall vacant. Fall vacant deɛ a, then article 112 clause 5 ɛna ɛbɛyɛ adwuma sɛ neɛ na clerk no ntwerɛ Electoral Commission na ɔmo nkɔyɛ ɛfɛ de sɛ by election. Kwame, saa na saa asɛm na meka no mmra. Mewa ne yɛdi nkɔmmɔ kɔ na meka sɛ yee, sɛ deɛ ɔkɔdi Adwoa Safo atɛm, deɛ ɔkɔyɛ no biribi a ama ɛyɛ abaayɛ yi ne bu afu abɛpem ne yi, nipa koro anyɛ adeɛ o. Kwame, me ama sɛ asɛm a meka no, ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ me de, because and I stated that yesterday sɛ Adwoa ɔyɛ me deputy pe menim ne competence ɛne ne capability. Adwoa wɔ huge potential a obɛtumi asɔre abɛyɛ sɛ ɔyɛ minister, nanso ebi a ɔbɛyɛ biribi titiriw paa de ama ɔman no, a huge potential. Nti deɛn paa na abɛnti amena kɔba saa? Ɛdeɛn paa na aba a ama no akɔba saa? Ɛda no a asɛm no wobɛsie no koraa no, sɛ meka sɛ ne kunu koraa baa me hɔ anɔpa no, ɔba me fie ɛne me kasaeɛ, ɛne me kasaeɛ sɛ, "Krakye, whatever must be done must be done." Moyɛ ama nneɛma akɛkyere. Oh, wɔn nsa aka ne kunu koraa na adi nkɔmmɔ gaa kɔkɔɔ no. Ɔbaa fie anɔpa no, ɛyɛ yawura nneɛma yɛ mu soɔ no. I think it was Nkuada no anɔpa. No, ne yɛ fie yawura no anɔpa 28 na anɔpa na ɔbaa me hɔ. Nka sɛ metia me n'akyi, parliament bɛkɔ ahomegyeɛ saa da no a mewie na metia me n'akyi kasa no, nti me koraa ayi mebaa mmerɛ yi no, afei na mebɛfrɛ no sɛ maba nka de ɛdeɛ nko a, ɛdeɛ nko a. Na ne kunu no ka kyerɛ wo sɛ ɛdeɛn? Oh, Kwame, sɛ ɛyi ɛyɛ ɛfɛ de sɛ saa nkɔmɔ no deɛ, ɛyɛ abusua nkɔmɔ. Ah, abusua nkɔmmɔ. Ah, bia bia n'adwe bia MPs ni bia hunahuna no, boys ni bi sɛ woba parliament yɛ bɛ bo wo deɛ, ɔpɛ yɛ asi hɔ ɛnna bia. Yɛ sɛ wɔtoto mɔmɔ ni abɛhyɛ m'anum sɛ mo ɛka wata woto dra wa sɛ mɛka sɛ mɛhu bibi ade. Ɛyɛ ahomte fam sɛ neɛ asie no metie ho a mete ase Adwoa paa. Na but ayi wa wo nua Joe Ewusu Joe Wise sese a party no may go to court sɛ parliament fail sɛ wɔn bɛ declare seat no vacant a. Oh, sɛ parliament no, ɛyɛ Speaker nkaa saa. Speaker nkaa sɛ The seat is not vacant. Ɔnka saa. Ɔte asɛm no a, sɛnea esi baeɛ no ne deɛ na minority no ka no, sɛdeɛ mekaeɛ no, ɔsɛ yɛhyɛ aseɛ no, ɔmo sɛ Speaker koraa wɔnni tumi sɛ ɔrefɛ asɛm no to privilege committee. Ɛba foforɔ no, yeah. Ɛba foforɔ na mekaa sɛ ɔmo akyi koraa Speaker no wɔ saa tumi no, because yɛ standing orders no ma Speaker ɛkwan sɛ ɔnyɛ deɛ ɔyɛeɛ no. Ɛm sɛ ɔmo fa ɔmo adwene nsie hɔ na sɛ ɔmo sɛ an Speaker sɛ nkurɔfo bi ɛde petition brɛ no, ɛna ɛtee n'adwene gyina soɔ. Nti no yɛn nso yɛwɔ process a petition fa soɔ, na petition no bɛba a, yɛ Speaker na de ɛde ba, na ɛyɛ sɛ member of parliament bi na ɛde ba. Nti deɛ Speaker ayɛ no tia mmara. Speaker no nni kwan biara sɛ ɔno ara ɛbɛyɛ saa. Afei no ɔmo sɛ an yɛma Speaker kwan ma ɔyɛ saa a, ɛne future speakers nso bɛtumi ayɛ saa sɛ ɔmo bɛ refer conduct no to ɛyɛ Speaker no refer conduct no to privilege committee a, it's not the end. Committee no na yɛde tumi ahyɛ ɔmo nsa sɛ ɔmo ntie wɔ mo. Committee no ankasa wɔ some discretionary powers, but in the exercise of the discretionary powers of the committee, they are guided by the standing orders and also by the constitution. The constitution sɛ yɛma obi discretionary powers a, nipa kɔ no wontumi nyɛ, wontumi nti anammɔn biara a ɛyɛ inconsistent with the constitution. But ɛno nti na yɛfrɛ no sɛn, yɛfrɛ no Article 296 no of the constitution no. Saa asɛm no, yɛ discretionary power bi ma wa, you are guided by the imperatives of Article 296 of the constitution. Then the exercise of the discretionary power no, wo wontumi nyɛ ɛyi bias, so wontumi nyɛ capricious in the exercise of your discretionary power. Wontumi nyɛ, wontumi exercise arbitrary powers biara. What you say, ɛno nti they are guided by the constitution. That is Article 296 and our standing order. Nti sɛ wɔsi mi suro sɛ ayɛ mɛ Speaker no kwan saa, ebi yɛ obi obitumi ati, that is neither here nor there. Is it the case sɛ constitution ma ɛne standing orders ne ma Speaker kwan ana ɛma no kwan sɛ ɔso wɔn ntene so sɛ yɛbɛma saa Speaker kwan no deɛ, ɛne call for amendment of the standing orders. So ɔho ɛsɛ na ɔmo ka no nyinaa no, ɛni standing orders no mu ne ni constitution. Na ɛdeɛ na ɛma minority no ɛsɛ wɔn support sɛ nka ɛgya you should hasten slowly in determining Adwoa Safo's seat no either vacant anaasɛ otherwise, na ɛdeɛ na ɛma wɔn yɛ saa? Wokɔ privilege committee ɛna meka sɛ, Kwame, they keep changing the goalposts. Ɔmo amu nim nea ɔmo yɛ. Hey. Mɛka ne kɛse sɛ ɔmo nim nea ɔmo yɛ, because ɔmo kɔɔ hɔ no a, sɛ ɔmo kan ɔmo sɛ ayi ada sɛ ebi declare adeɛ Adwoa deɛ ne vacant, ada sɛ yɛde Adwoa kɔ bɛkyɛ no anaasɛ yɛ declare Adwoa deɛ ne vacant deɛ, ɔsɛ yɛ declare Kennedy Agyapong ne Henry Quartey deɛ ne nyinaa nso. Ɔmo cite sɛ the previous parliament nkwa yɛ wɔ MP bi a for 2 years na ɔma parliament da na biribi nti ɛna ɔmo kɔka Eric Amoaten nso koraa so deɛ, nti as to buttress their point. Kwame, Speaker ɔyɛ referral no, ɔno mpo ɔka sɛ 2021 yɛyɛ three meetings. The three meetings no na wɔsɛ n'adwene obi ate n'adwene gyina so sɛ nnipa no bi ebu saa mmara no so, na nam sɛ saa mmara no obi ante n'adwene nyina so nti no, ɔnkɔka 2021 asɛm na 2022 yɛ asɛm na wɔka 2022 na yɛwɔ mu no. Saa first meeting na yɛwɔ mu no ana ɛɛnde 5 April no, ɛna wɔka sɛ 2022 yɛ ayɛhyɛ ase yi no, nnipa mmiɛnsa abu saa mmara no so, nti wɔn deɛ ɔdɔm kɔ privileges committee. That's what the Speaker said. Nti nyɛ ɛyi 2016 asɛm ɛna wɔka, 2017 asɛm na wɔka, ɛna nyɛ 2021 asɛm na wɔka, sɛ 2022 yɛ wura mu sei na aba na bɔfoɔ ɔno nso ne nea nenam ɛho afa so ɔte ase. Nti ɛna ogyina so de yɛ referral no. Does the Speaker have the authority or not? The Speaker has the authority. Ɛhyɛ asɛ mo sɛ Speaker no ni authority. The Speaker no wɔ authority no na ɔde ɛna ɔde ayɛ. Ɛna afei obewie a, mo sɛ ayi the Speaker no ɛma Speaker no kwan na ɔyɛ saa deɛ a, Speaker biara bɛtumi ayɛ na ebi a adeɛ kɔkyɛn a sɛ ma refer wei conduct to ɛyi ɛfɛ no sɛ privilege committee. Ɛmi adeɛ no yɛ tiawa ní àmì ní wò kasa yíyá biara na me kɔ parliament o, ebi a hɔ a wɔkyia wɔn n'akyi nti wɔntumi aba. Ɛno ano sɛ wobɛ wode krataa wobɛ fill form sɛ o menni Ghana ekodi saa adwuma wɔ yi wɔ parliament no ara edin mu ɛwɔ Nigeria. Ɛwɔ Tanzania, because yɛwɔ positions bebree ɛwɔ baabi a sɛ Commonwealth Parliamentary Association, yɛ vice chairman wɔ. So nti bi a parliament wɔ atenaseɛ koraa mpo a, yɛtumi frɛ no sɛ deɛ memmra ha mɛyɛ saa meeting wɔ Indonesia aburokyire. Ɛhɔ de yɛ headquarters wɔ Africa region ha sei no. Mewɔ yɛ executive committee member. Yɛsɛ yɛkɔyɛ meeting wɔ Tanzania, ɛhɔ no yɛ ɛno nso yɛ regional headquarters wɔ. Bra no, bra no, wokɔ hɔ ne nyinaa no sɛ wobɛsan do sika sɛ o ɛbrɛ aso sɛ mekɔ saa meeting yi, nti mɛkɔ nansa. Ɛno ano no, the speaker will not prevent you from going. Ɛyi, obi asend message bi sɛ adɛn na nka monhwɛ anim sɛ bi anka yɛma no sɛ ebi a August yi, yɛma no next year August, wama deɛ a na obi ahu sɛ neɛ na adeɛ no amfe amfe a na amfe. Kwame, constitution no sɛ you could not absent yourself for more than 15 days. Ah, mmara na ɛyɛ adwuma. Mmara na ɛyɛ adwuma. Sɛ ɔsɛ yɛma no one year a, yɛma no 12 months a, constitution saa na ɛka. Daabi. Nti yɛ deɛ na wɔse ɛyi nti saa nipa kɔ no, wɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ days na constitution aka ne sua, nti ɛfɛ de ka no meboa all constitution yɛ ɔka no ne constitution no mu na 15 sitting days in ɛyi ɛwɔ parliament asetena mu no, ɛnyɛ naawɔtwe 2. Sɛ mo sɛ naawɔtwe bi a yɛkɔ asetena ne nan. Four, yeah. Ɛsɛ ɔka 15 sitting days ɛna kyerɛ sɛ one month, bɔsɔmɛ no na ɔma adwuma a woanye tumi amfiri obiara, woansrɛ kwan amfiri sika no hɔ, waa wo leaders no nso woanka biribiara nkyerɛ wɔn no. Usually whips no ɛna wɔyɛ in charge of welfare, nti sɛ bi a majority leader, minority leader woankra no a, whip no wɔ sɛ ɔkra no nam no so amena kɔ ka kyerɛ speaker so asɛm sɛ sɛm sɛ naaba nipa no ebi asɛ ne sei, wate ase. Yɛn nua baako sisi a yɛkɛn sɛ wohwɛ sitting no a, he's been absent for more than 15 sitting days. Sisi a yɛkasa yi saa, let me cite Honourable Kojo Kum. Alexander Kojo Kum. Ɔgye sɛ ɔbɛ adwuma, ɔkɔɔ fie na saa asɛm no kɔsie, wate ase. Ɛsiiɛ no na kyerɛ sɛ because he had to be rushed to the hospital, he was not in a position to ask for a permission from the speaker. Sɛnea ade no sisiiɛ no, yɛteeɛ a yɛkɔhwɛɛ no na kyerɛ sɛ afei na wobɛka kyerɛ speaker formally sɛ asɛm a ɛsie no, wate ase. Nti ɔhu sɛ ne ɛsisie, nti ɔno no ogyina he na ɔbɛsrɛ kwan yɛfiri speaker hɔ? The speaker would understand sɛ ɔde ɛsiiɛ no kyerɛ sɛ na ɔhwɛ no a wɔama no sɛ ne ɛsii bi ni. No speaker will close his eyes over such an incident. Ɛrekɔte na meetu kwan sɛ na mene ne nyinaa na ɛte plane mekora mehu no ɛsiiɛ na mehuu sɛ yɛde wheelchair akɔfa me firi plane no mu. Nti megyina hɔ sɛ, ah, nipa a wɔbɛyi nipa so na ɛsi anaa megyina hɔ na ɔbɛtoo me na mesɛ menya deɛn yɛ asɛm no sɛ wɔde ato me ni o na ɔntumi nkasa yie koraa. Ate aseɛ ne sɛ Nyame adom ne ho atɔ ba parliament, ɔde adwuma as a regional minister, but for that time no na ɛden ma no. Ɛne Kwame, asɛm a aka, asɛm a yɛ aba no, ɛyɛ mmarasɛm na yɛka, ɛnyɛ obi tiri mu asɛm sɛ o sɛnea wɔka sɛ me nua a wɔsɛ wo sɛ yɛma no kɔsi August bio a, ɛno no, how do you position that in the constitution? Okay FM 101.7.